onam ne ba Yesu Kristo so eriti na wo tiwe ya me sentrance ma wo bi emfa wo no na dwene and control life Bible kire kronkron da ho a wonyame de ama ye da ho pefe e kenkana no pawia ne anajo eriti hwebe wonyame asem me mambrango me mfiri wanum da dwene ho anopawia ne anajo na hwe na yo senia watwere no enda be me na siw yie na wakwan so ayewo jo wopa jo ye ewa abrabo mu a emfa ho ntu nipa bia fa ho ntu ahemfo fa ho ntu politician fa ho ntu unie bia so fa ho ntu awrade so wonyame be fa nipa so aboa wo nanso so enye wo mo na eyo bibi onyame na ya ade nyina wonyame enfida no a so wonyame anwe kro no a wonyame ambokro no ho ban a wona oyemu adwuma no all the security apparatus that we have in this country it's been concussion adano esrim aba edin twere keke na yese abranti bi yekum ne ya a wono kura odi sofo binim the whole truth but if edin twere e may it be kumobi for what ye treating for what emani bo ya mente ase ne nyankopon ko an nim no bebu ye nyina so atan se ne ye nyuma efitifa aropai banya akwanya ene elsom ewo Adom 106.3 baby awu bia no amene wo som bia no mesrewa na senia na watwi nyina die so se umma emotofo enti msori ano prahima na kikem na fa usu konyame anim ene yetoa sa ensemfu ano so na yasom nyame aropa na me papa bi kasa na neba ekosuku ewo university ibi wa Ashanti region na akura wo suku na efe wo ma kwan da akura no kura wo mafi akura no manyini enti mitimi ye de me amepe na me ka kire na no pese se nyame ye wadom na wo ma na wo ye sitie na wo de wo mitimi kwa sorry na wo timi do wo mo ekenkan nyame ansem na wo timi tene nyame enanse no anope ya o enye nra anope ya bema kentinka wa wo de ne batu university na fi satime pese otete abusuano so wo mba na wo ma yesitie mawa ya no wakoso de nyame anse you have invested in your children wo pese wo mo enya daachi papa arapai wo betu ya de nyame anse ya magana nkwada nya wo de be nkwada no wo enso bi nyina can you thank God for them wo wanyini wo no obi wo say ya ejina wa wo so but nkwada ide we must think for them, plan for them, stand in for them. Adom Ahengua sono won't be kunyano. If we need to the catcher, Mama Bishop say, Mama surrender Babo Soma Wobano, let your honkwa, let your man's honkwa. That is the responsibility of parenting. Or your batanya and Nasa Debbie, Yanyane, sorry, Yakikem, for Umam Funini, Fajina Yamianim, Bompire Mawonum, Womuskui. Sabreya corona sign it is not easy, but that is the responsibility of mommy and our papa. Yes, sorry, Jira now say Rade, me mamma adachi and kada kemuda. This is the time that I can stand for my children. I mean, you know, mammy may that chance so and ye prom. You are no bako, you are no me, you know. When I mean, say, you are no tetre. Na me den ne pabeshe wumfumpu amuama bi wu anu metetre all that you have to do is open your mouth de kasa guwie mo ma wo ma me ma obi an detective ma wo ene wo ma me ye Owusu-Ansah me bu me ma ho aten e je politician e be ebubu me ma ho aten just open your mouth and thank God for your children. Thank God for your children. Thank God for your children. And me know ye de nyame ase let's ba won chen say a meet ba ko eminum na wo de ani awrade nkasa na ye ma me ba ko be ewa homan so a wonne yen ebedi nkomo sesi a aka cho se kopim se nkura na be yen so hwe every day me no wo bi ye wo adwuma ye wo adwuma kese ye enti pa cho ba bia wo bia no wo de bia no na ne onyame obofo oyofo frade a Lady one Emma Bayer. So and then no enkasa
beyond any Radin Casa, then Yamia Sima Omain, then Yamia Sima Yaman Penini, then Yamia Se Eman Quada, then Yamia Sima Mrewa, then Yamia Sima Kokra, then Yamia Sima Esuku for, and we Yesu Christo Demo. Just lift up your voice and talk to heaven on behalf of the country, on behalf of the children, on behalf of your family. Then Yamia se, be one will be and also a hawana, there be money how. Be one on any Radin Casa, but there was a rade, Emma Ganama, but there was the UIS. Eske, and one you go to a Juma ya no. A radia fraying. There, I watch mine for Emma, my Ghana. And to be one baby, I will be unpatched the trot from what the text him when I'm with them featuring over Facebook. Now, Jimpa, now, Papa, now, then Yamian family. Wouldn't it be so? Can grow for man at the Yamian I don't know. I got a restaurant, but I get you a day. On the Yami, Epijan, or Betty or my Israel. Wouldn't be a mayor almost, wouldn't be a mobile Yamagana. Be the doctor for a sham quadabia. Ya raising fire, my woman, and they be a doctor for Bibi Hamianama. That is the duty of a father and a mother. The honor and the running casa. Then Yamian the man penny Abra, or shed them or Nakakra, a radical crosswalk on a hope and radical crosswalk and so. A radical crosswalk. Just open your mouth and thank God. Emma soft one penny for war may mo. Yada was say Emma and Cran Biara. Yada was say if it's a radunimua in ye. Yada was say a giant uncle. Unpobi Biara radina day was a man who and there are a fear day. Yada was your Yawana warrior if it's a cow boniphone qua. Nanka ye shine uncle to baby. Nan so radi yada so tiasi as a downtown. Yada was a man of my Ghana. Yada was thank you, Lord. Thank you, Lord. Yeah, that was it. Yeah, you are here. Yeah, come forth. Yeah, show any munyam. Yeah, Mountain Kron Cassian so. What I need a dinner, sir. One was here and so. Only one boy and one boy. You die and you die to say, you never quite fast so die. I dear cheer one supper can pan some and I cry you. Yeah, that was it. Me, Yaw Owusu-Ansah, me me fee, see I am on the DSC, I am born chain. Over your home, me rat to your home. Never rather fire from swinging a chain. Would the boy be anywhere new a your fat? Also, one penisa. Only dear, the me Yaw Owusu-Ansah, my own from a bonnet chap. Now over me. Will be beyond so radio is so. Abrewani Akokra. Brantie, that's the one who won a wire one, rather papa on a bonnet channel. Ye may show and sa, you never saw a show and sa. Ye may wolf ye show and sa. A rather embrace you will a yambra if we embrace. You know, see a better internet in the near top bundle. Yeah, try my second person, as also ye may see idea. A rather Srewa. Yeah, you know, I get to your party, my Sandy and may almost see you want to sorry. Almost showing sa Radipa, Dominabuan Quade, Dominabuan Quade, Dominabuan Quade, Dominabuan May, and more beyond my your son Sunny. I quite now honor and my almost soon be dear. No Bayan Sohe, no Mago University dear. Yeah, Massa time. Yeah, Massa time. Yeah, Massa time. Yes, Massa time. What catch and say, Massa time. Resist the devil. We resist every evil mindset. We resist them in the name of Jesus. Yeah, that was the Suabuaya. San Jesus Christo in tea. Amen. Amen. And amen. Jim FM. I was here. Adom Ahengua any much my dear. Onyame Adom Ahengua every year piano and Kurakoyan Sosha. Moi, what day I dream funny akuma petty. The may be every year piano whoever is in power is not the issue. Your bomb pie my mano. And this time, crowd here, I was here upon more because of Corona. Yeah. Ababa since you were treating department Kefi and made Juman say, you know. And so, your man Okoyan Sovena, Corona, and I say, Mene,
Pennyphobic Kasawa, Shanti region, about Unia, the Bewu, a Viamphobicra, Mammy Viamphobicra, Neba, a free moon. And then it is as a Yadia Ben Kuno. I need to find out. That is my job. And interesting. And so, Yanema, you know, at a train commotion a day, action in crime. That is the duty of Mayor Owusu-Ansah. And also my mayor. Mayor Sofun dear, but Jumano. And I've been doing that all these years, and I have to do it. Me here, Katian Free will be out. Me here, Free Radio. I pay Sadia, I see a coma son a year in Monsa can flyers, no one say, Mamma, about Conwa, and then one day in Becassa, Copim say, Yabrena son, quarter to 6. Nefi ye jai if you know the ama morning show for. Ye mami wa ye aban penyini a mimi sano misha me tekobin na wa ye education minister ahwe ye education so na mami unya tiniti penaution ne head cut pass atamu na udimrika se osa me yire me husia de na nyame adom ene osa ye sofo o Kenya mesem everywhere. How much Yakotri free if he is on Ghana, Awofo and Koson Kasa on say a thing. Now you may transfer Yade how Yade Bronsam Yade Tante Ya Haye and many via Sinano. It be enco ton say you may subdue. But Embra may be transfer an idea Ben or Awofo ye. Dr. Joyce, I Mamma Pacho Marching. Major so for penny. But my also cut me banwa and ya and ya do. If they were dressed, because I will make chi. Nampacho, but your bameto and nepa. You, when you dare dressed. At the papa as a Mijina one chain. But I say, without to say the Mijina one channel. Ah, you will make chi now so a she said. Usually, for November, I could look at Kramamia. Mama, you know, and cost look at Kramamia, Madam, I say. But Mama, I clear with radio, clear with Facebook, clear with all. So you're clear, dear, and you're there, just never try. You're or did a chain. Or don't you follow say, and nay, a da, a rade, aye. Amen. Na yeniba gini die husie wo mu. Yes. Na me gidi se Onyankopon de bibia ni ho a efunu ne mu. Nti nya ye famuni ade nyina Awurade nim. Because ono no ye otumfo. Na tumi nyina ye ne dia nti apene se yare bi emmo wiase nyina na nso onim se obetumi etwitwa age ne mba. Amen. Unyakopon asem wo adwom aduanan sia. Ya na ye medese. O se Unyakopon ye yen dwankobia ne ahoden ahuhiemu boafo pa. Wenya ni uhuye twide. Enti sasa se eni dani butu na mepo tutu kopu gunu a na emunsio woro na ehuru na sochene emepo wosumpa insuru. Hallelujah. Sana Awurade asem tie ansana yebewu yenkra na Awurade asem wi na ewo onim se mri bi bedu a ye be hia sa asem yi enunti o maye troye na eti du no ose munye kom na munhunu se minyo Onyankopon wo mami so amanamamu wo mami so asase so esase yehunu se asama atu yasi nyine Onyame tumi na bema yedi nkunim ne mpo Ghana de Awurade aye bi dodo aye bi aboaye eno pese ma awofo nyina hu no se okubia ni ho a
nipa tumi ko a ɛha adwene ade a yɛntumi nyɛ no ɛna nyame yɛ mehu sɛ yɛ borɔfo nkama kan wie nyame pɛ sɛ mekyerɛ ne sɛ nneɛma bi wɔ hɔ a yɛnyɛ ntumi nyɛ nanso nyame bɛyɛ nti na bere nyinaa no onyame a ɔno bɔɔ yɛn ba asase so na ɔde ne nkwa akyɛ yɛn ɔno na yɛdwan kotoa no sɛ asɛm kyɛ yɛn a awofo pii nso no da ɛgyam nanso sɛ wodwene ho a nkɔda yɛ ɛkɔ skuul yi wɔn mo banbɔ po ɛyɛ kyɛn sɛ wɔn mo wɔ fie yɛma no wɔn mo kɔ boarding school a wɔn mo tumi yare ɛno deɛ wɔn mo tumi yare tɔlɛ bi koraa pa na asɛm bi aba na yare bi aba na wei deɛ yɛahyɛ daa yɛ mmoa sɛdeɛ ɛbɛba sɛ biribi si a yɛbɛtumi asi ano ɛno a na mehwɛ video bi a yɛ post nkwadaa yɛ ɛwɔ Accra girls yɛ ɔmo ho ato wɔn bɛhwɛ sukuufoɔ yi osi a wɔn ɔbɔ awurade kuta yɛn mu ɔbaatan ma wokɔma ɛntɔ wo yam na kae sɛ wopene ma wo yam hyehyew na de bebia wobɔ bena na wokɔka wɔ radio so a wode ehunehuna wo ba no a wɔbɛkyerɛ nsɔhwɛ no ɛsan sɛ ɔno deɛ nkɔwɔ school no osua adeɛ na wakyerɛ ne nsɔhwɛ nanso so no yɛn kasa bebrebe ɛne ihu a nkurɔfoɔ de ti yɛn so nti bia ne ano da so radio mu na sɛ akɔdaa yi tia ne kuma bɛtu nti ɔntumi ntwerɛ nyɛsɛfoɔ no pɛ sɛ ɔyɛ no no sɛnea ɔba no ɔntumi ntwerɛ na yɛsɛe saa adeɛ no wɔ Awurade Yesu Kristo bi mu ɛdi ne mogya no ɛka ɔsɛefoɔ n'anim sɛ akɔdaa biara adwene bɛda hɔ woatumi atwerɛ ne nsɔhwɛ na wadi nkonim wɔ nsɔhwɛ no so amen sɛnea ɛbɛyɛ a mpuntuo a onyame ahyehyɛ ama Ghana man ayɛ yɛn nkyɛfa yɛmmɛyi ɔmo bɛfie koraa paa ɛnyini da wɔn anim nsɔhwɛ da wɔn anim adesua da wɔn anim nti no ɔbɛtena fie paa mfasoɔ ɛmma so ma no ɛsan sɛ nsɔhwɛ no ɛsɛ sɛ ɔtwerɛ ɛnifa no bɛkɔ akɔtwerɛ no obɛfiri fie no akɔtwerɛ ofiri fie wɔtena kaa mu na ebi ayɛ no ɛno nyinaa ɛmmoa nanso ɔwɔ faako a kɔde wɔ faako a ebesi yie ama wɔn mo amen nti bi di anɔpɛ sɔfo na mepɛ sɛ meka ɛne sɛ wɔma yɛmfa nyame asɛm ɛmɔ yɛ bra mmerɛ bi na Israelfoɔ wɔn mu su sɛ Awurade ɛmɛgye wɔn mfi Misraim na ɛyɛ wɔn mo sɛ ankɔgye wɔn mo na wɔn ma wɔn mo nso ahuri akɔ Kana nso Awurade deɛ ɔne yɛ tu anamɔn nti di wibere bi no na wɔn kura na wɔn bu afu ɛna adan na Awurade woyɛ yɛ sei adan na Awurade woyɛ yɛ sei adan na woyɛ yɛ sei nanso no kakra Awurade ɛhwɛ wɔn ne ɛyɛ mi dɛ ne sɛ Bible say wɔn nam sare so ne nyinaa wɔn mpaboa koraa anwe hallelujah wɔn mpaboa anwe ɛna ɛkɔm so anne wɔn hallelujah Nyankopɔn botan puma no yɛde kyerɛ a Mose puma no ɔde kyerɛ a ne nsuo aba onyame yɛ obi otumi hwɛ yɛn so wɔ akwan nyinaa mu yɛde yɛnim hwee o nyame n'anim nti nea yɛni na so no ɛna onyame yɛ onyame ahyɛ yɛn bɔ sɛ apem bɛtɔ yɛn benkum na mpempem aka yɛn nifa na yɛde yɛni ne yɛde bɛhu ɔmɔnefoɔ no akatua dwom duokono baako anaa meboa no ɔse worensuro anadwo dombɔ yɛnsuro anadwo bombo anadwo dombɔ bɛma itumnam awia ketekete ɔyare dɔm a ɛne nam sumu mu ɛnsane ade a ɛsrɛ ade awia ketee ɛsɛ ade awia ketee so ɛnyɛ saa na Awurade ka
No ntakra bekata oso. Hallelujah. Odo ntakra bekata yen so Awurade asemi. Osi say ye ti osusu ni no hunta bia na Awurade ebehwe yen so mama yen nya nkotoa Awurade na onhwe yen so. Osi apembe toto wonchen na pedu toto wonifa wodie erenka woni. Hallelujah. Na wodi behwe na wehunu abonefo akatia na Awurade ni migane kobia. Hallelujah. Osusu ni no na wodi no aye o tenabia wodi na aye o tenabia bonni erenka na remenwo yes an Awurade kan so no an Awurade kan na ne mede ani eti dunai ho no o se na se of family ho yi meje no na of family so chese esan say ya ma Awurade aye ye janko bia na ye fa ne ho no nti obeji yen Awurade beji yen the man no so free say onimidin. Hallelujah. Osan so onimidin that time who Awurade din na fa obi bia to no so o de ni Awurade hwehwa ma wa no say ubeka so de bia Awurade mi bai o hye wo nsa wo Awurade mi bai o hye wo nsa enye ono nko oni ne apamfo isukufu ni nyina o mo hye wo nsa Awurade de woni hunu bibia ataban so kata bibia so for ataban kata bai so say yesura na obonsama ni agio ampa o Isan say esuru mfiri Awurade Depi esuru mfiri Awurade that the Bible kache yeah odo ma yinsuru Depi da ya mitumi ya ade nyina nti o say yinim no nti osu fremia meje no so. Hallelujah. Meni Robert na ahohiemu me yino matre na nimonyam meni onyam me yino mahye no nimonyam amei na na di nkwatenten amei so sada Awurade ka kire yen. Thank you Lord. Sada Awurade ka kire yen so obechi ahye so Jesus so asem ne se ewiase mu ye beshia kotonkane you have tribulation yes and Yesuka now so na wani nye isanse me di ewiase so when yes and Awurade ka sana Awurade aka Yohane ensempano etri edunsia ho no well yes mama yenum na makamo na mwanyame mu asomdwe mo hu behihia mo wiase de nanso momma mo bonto mo yem momma mo bonto mo wiase sunkunim Yohane Sampano etidunsia enchichemu ebiasa nyensa na me aye bibia Yesu ya oye wo Calvary mopono so no ekata enei corona ekata so hallelujah corona so nkunim wo Calvary itasa na Awurade nim se beba nti wa ma Yesu nkunim die no akata so ebi obi be kasa na se bi no mewu na obi awuwu Awurade mu de sa won saye dabida obi awuwu Awurade mu no won saye ena dansa bua obi abeko yenim nia odi kan nti enumpo bahwe Ghana ha nyina Awurade dom ya odi adom yen obaatan na estrewa no pay kan kuma to yem sabi oba no ye Awurade dia odi na ma wo se hwe no so ma no Awurade na di ne beja wo nti no nia eye ne dia no onim ne so hwe ana o se mmiri bi bedu yare bi beba
nanso bɛbɔ wo ne wo ma ho ban na ɔbɛkɔ school na ɔkɔ school a sɛ besi but menim ti ba yɛ ho adeɛ nyinaa dada na ma okuma ento yam na bɔ mpa yɛ ma no no ntwa ne nsɔhwɛ ne yie na daakye bi wobɛka asere wobɛka asere aka sɛ oh Awurade fa kyɛ me wae na mebɔ bena na menkuma atu nanso menim sɛsɛ na wokɔ saa na ɛteɛ nti no ma yɛnka yɛn koma nto yɛn yam Awurade anɔpa yi nea yɛka ne sɛ fa wɔn nsa ɛto ɔbaatan biara koma so in the name of Jesus. sɛ na akoma no ɛbɔ biribiribiri no wo a wotumi kasa ma asorɔkye ɛyɛ din asorɔkye a ɛbɔ wɔ abaatan koma mu no Awurade sɛnea wokasa akyerɛ ɛpo asorɔkye no kasa kyerɛ akoma asorɔkye a ɛbu sɛ asorɔkye yɛ din asorɔkye yɛ din Bible kyerɛ sɛ wokasa ayɛ no asorɔkye no ɛyɛ din ɛno nti ɔdwontofoɔ no sɛ onipa bɛmpo ni a ɔkasa ma asorɔkye ɛyɛ din na mframa mpo ɛtie no saa na ɔdwontofoɔ no ka ɔno na Awurade ɛde ma wo anɔpa yi saa onyame tumfuo yi na ɔbaatan Awurade ɛkae wo sɛ ɔyɛ wagye nkwa ɔno na Awurade kae wo anɔpa yi sɛ ɔyɛ wagye nkwa nyame se woyɛ ne ba ɛna ɔde ɔno aso ne nipa ahyɛ wo mu a wawo no sɛ hwɛ so ma no na mmom wonim sɛ onyame nara na hwɛ yɛn so ɔsɔfo bakyɛ wo da a yɛhu ne ana yɛkɔ so ana dabi da o mama na mede ɛyɛ me nwanwa o kyɛ da bi a na wo si mentumi na wobɛhwɛ no na wada na w'ani ate ɛyɛ ne yɛ ho na nea ɔbɔɔyɛ no onim yɛn so hwɛ hallelujah onim yɛn so hwɛ ɔbaatan na me ne wakasa ususususu yɛ anadwo bia woda anadwo bia woda adeɛ kyi a wosɔre ahoɔden mu kɔyɛ w'adwuma na wasan abayɛ mi bɛyɛ adeɛ bɛsa no na wada sɔfo ɛnyɛ nwanwa mama sani tumi hwɛ yɛn so ɛno nti no medeɛ nea mɛka ɛno no ɔko no ɛyɛ Yesu ne ko ɔnko inni hwamɔ onni yɛ hwamɔ da ɛna ɔnko ne nkuguo so da na ɔnko ne nkuguo so da ɛno nti no momma yɛma nyame asɛm ɛnyɛ yɛ asɛm sɛ sɛ Awurade de asɛm bi so ato me koma so sɔfo yɛhwɛ Efeso fo nwoma na Awurade rom konkon na Paul so ka kyerɛ yɛn sɛ ɛnyɛ yɛne honam ne mogya ɛna enya na mmom ɔsoro atumfoɔ nanso yɛwɔ akodeɛ hallelujah yɛwɔ akodeɛ deedi akyire no momma mo ho ɛnyɛ den Awurade ne n'ahoɔden tumi mu anaa sɔfo saa na mama watwerɛ momma mo ho nyɛ den Awurade ne n'ahoɔden tumi mu monhyɛ Onyankopɔn akodeɛ nyinaa na moatumi agyina ne abɔnsam na ɛdɛ ɛdi esie yɛwɔ akodeɛ nokware yɛde bɛbɔ yɛ mu te sɛ belt na yɛde Awurade ne tenene ɛho Nyankopɔn akodeɛ no ɛne nokorɛ ɛne ne kata yɛyi ɛnyɛ yɛ katabo na yɛmfa asomdwe asɛmpa no ne nyinaa akyiri no yɛnkura gyidie kyɛm a mode bɛtumi ɛno na yɛ mede mobɛtumi adum ɔbɔnefoɔ ne
no bema a der no nyina se osafo no bema na der na so ye wo GDHM ya eno na ye di tumi dum ni gya no na yemfa nkwagye dade che ne hohom nkrante yemfa moye ho ban awofo anopa wo sori a udanya miasi wi a na wode onyankopon Awurade ahode no tumi na wode ho ahyem yemfa yehon enye de yema yehon nye den Awurade ne na hoodin mu anopa yi Awurade ne na hoodin ne ye de yehon atoso no correct so also be strong in the Lord and in his mighty power. Anunti Awurade kyerɛ ɔdɛfo no ɔyɛ nede udin tro nti ɔse yɛ de yɛmfa nokore emide ɔse yɛmfa nokore ɛna yɛmfa emmoye mu Ofa nokore mmɔ masene sɛ nokore bɔ yasene a ɔsɛfo no na de yebehunu nokore yebehunu na sɛ ya kuma a ɛyɛ na ɔtade dɛdɛ no yɛde nyankopɔn akodie a ɛyɛ monfa asom de bi monhyɛ tenene nkatabo sɛ tenene no ɛkata yɛn bo a monsa montumi mfa biribi a mehyɛ mu adofo mumma yemma obonsam naada ye wadi nkugo dada every umayenka yo wu asendua no pe tabia wu asendua no pe no akai se onyankopon adi nkunim yes obonsam adi nkugo cross no asendua no ena kire nkunim di ayewo hallelujah nti abri bia no oni bo sope when you boss in your no super no kai sin kunim die ya wodia kunim die ya medi say Yesu wan ka sin ya no so there be na wan ka osofo na me so amana nka uwa menenu mu wan ka menem there be wan ka menenu mu na wa kan say wan ka menemu onyame ma ne sori ye hallelujah ewufu ode kire yen sempa ye biara Awurade Yesu aba ma yen a obusu ebo ma yen no onu nyame no ti hallelujah Bible say say otieja na benifa odi ma yen say ye kasei Awurade Yesu odi ama yen o ka say Awurade say e mana o ma mi wu ma wo mo no yare bi abeto wo mo so na nkunimdie ye de yi ehu firi wo mu me ma yare no nto wo mo so oye ni nyina ma yen hallelujah ni mu no no nim chen yen wakon awi ama yen wakon awi ama yen so for wakon awi no revelation ho na wo no revelation ho no baby o say you better Mose nyum na ya tu akwa Mose nyum ani ugama no nyum say Awurade Nyankopon we so for kai ka nyum no na wo akwa ma ya wo ni determined ya wo ugama no nyum say Awurade adeni na so tumfo unduma ya kese sasa na tie Awurade nyuma ye kese uka Kolose nwoma na Awurade ekyere yen se Awurade Yesu Kristo ekyere oso na ono ara ne na oye Onyankopon a wo hunu no nseso ne abodie nyina farebai Yesu Kristo efrise ni mu na wobo nneoma nyina ya ni dia ewa asase so dia wohunu ni dia wohunu ehwima o uradio mpeninio tumidio
Norma no nyina wonam ne so and a boy na bebo Obama no na eti dunkro no na ye me de so for me hunu kan ya na wa kan ama me say if we say eso nyankopon ani say de maye nyina betna di mu je say Erade edi tumi nyina ama Yesu Kristo ono so na ye gini die enti odofo ofo kan kuma to yem nemum senia ebeya oba no bedi nkunim no kwa Erade anim de bibia na fa oba no hye nsa no mikai emrebi a etwem na mika se Erade senia ebeya me mei omo beba be hunu na Erade se mimi na me bo wo mo. Okay. Mimi na meji wo mo. Okay. No dia we your bad time. Yes, so ya this obompaye. Wow. Ya obes so ya this obompaye. Into your bad time and no pay. This now. Ya na obonsam operate to senia owo to me. Na ma men kai wo say oni to me. The be. U kan yobu humana. Yami ne bisa no se na wa hu makwa you wa hu no obonsa mo need to me sir to me owo bia no Erade na pene se on fanye adwuma na ontumi so ni onyame maso nkunimdie da nyoma odi ye yobunya na ye ne se obese no na onimpo se nyame besiesie no ama na boroso hallelujah no onim da enti no mama yema Satan ini yenso Yesu di ne so nkonim enti say no yemfa yeni to nkonim difo no eso nkonim difo a oye Erade Yesu Kristo no yemfa yeni nto no so yemfa yensa ento onyame hom kronkron a wodina maye no sayem na yene no enanti abraboyi mu amen Erade hom kronkron ono a yo nyankopon nti ye de ensato ne sayem a ne ene nam a ne ayi hunu no hunu ampa etese ne awone abofra etwaka akwa mu wo ba bia wani hunu no hunu nti wo na wo guide no ana nyame hom kronkron ye Diano pay. Any das unina we radimo. Hallelujah. And some no yet here. Near your beckon say that ye nan so Erade Yesu Kristo to mean tea. ABC. Amen. Say na koso nan so Erade Yesu Kristo to mean tea. ABC. Near time and your man ebeba nan so Erade no or soon couldn't dear. Mama young Cosona Yemfa Asamoah David, a new more troll Psalm 23. A jum a new miensa. Or see ye any adoye. Someone to us, mammy. And the bediachi. Yes. Young Quani adoye, the bediachi, young Quandana. That's what I say. Yehoah, near chef for Yehoah. Into ye, Anna, and no crack. Aye, into ye chef for no, Udia nim, and now one my ye near doye, idiot, is he enemy ye weechi. There be you. It's so no young coupon, unim into a my ye near doye, and the idiot. Hallelujah. No, so ye, and then no call. That's why boy, I hope my way ye. Or the year near doye, a boy of my way a cheat. Ye near doye, no D. Ye near doye. Yes. The D. Young one in our one can say, and the pet. Was the young one Intino. Umayan Kaya Kuma entry a yem. So for Umayan Ka
yankuma entro ye yemna say your daughters the nyumna be no waya amama fi mo be no waya amaya fi mo afi mo say so for ibinya na ka de eno aye aseda mpaibo ama erade anope Eske pacho police production team no mu be hu a pacho mu be no waya amama fi mo nyame aseda ye odie the brain erade ayama yen yes the brain erade ayama yen no kre fiti matcha yare bi betu kurum hei hwe bebre anyame ayama yen the brain erade ayama yen bebre no ayama yen hey oh Jesus what to me Jesus are you be na my mama esa for ya fanye enyuma ya betu enyi na ebeyi yare ho ebeyi yisuro say ya kai ni anyame ya amayen a ebeyi yare ho ebeyi yisuro na yede yehu nyina atwerade so na nsosho ankwada yi koturi omu betwa ma aye nwanwa in Jesus name oh nti na me hiehia me ho ahohiehia ame aye den erade de asem no osai for no nyuma nyina wasai no na nnedi ewo wufu bia ani so in the name of Jesus wufu bia kuma ento ne yem no hu sai Jesus name erade awum konkon eyi ni ye wo ho no wasuma wabofo so se wo monko bo nkwada no ho ban kalema saya wama obofo wo abofra biara nchen in the name of Jesus kura wo mon nkrante na eye no eye wo utumi no in Jesus name na abofra biara ho ban boda wo kuma so se na wa train wo kwasem mu no wo enyum etire edua 91 Psalm 91 ekrono Psalm 91 ebi okono ba ko ekono from 14 ekọ pim 16 no what kire yen se wani kuyen ho bisa se yenimu wudin nti obeye bebre amayen erade ye da wase ye da aseda pa ne de brew aseda ne de brew erade ye misa wo bibia san se wutumi hwe yen so ne wo maseda ana ye de brew entontono ana ye de brew aseda ayeye ana ye de brew ayeye ne ye de brew anopai erade ene emra eda ye nimu amofrei omotro aseda ayeye entonto ya isan se ye nim se wa ye wie na ye ni ene ye di behu sat medie no yesra facha yen se ya bohu facha yen se ya bohu ya kai se ye bohu kura pa intumi nye bibia isa wuurade inti edi wa ye brew anopai yedi waseda brew ye be kai se wa ye bebre amayen afimu na ya kai so se woni ye dwan kobia yes lord na ye dwan batwa wa utumi hwe yen so ye rade ye dawase ye yiwa ye kanfo ye tontono ye be ma daya no abribia enyum ayeye nyum be daya no abribia isan se wo na wo ye otumfo una ye otumfo bia ni ho gise wo ye rade ye dawase ojontofo no se Yehowa nko ye dawase yiwa ye kanfo o Yesu Kristo dimo amen Dr. Joy Zaye miame mama yada ase wate yada ase nyame Israel susofo obia within 70 something years or dame manenda na masan kunya ne se kabibi kira awofo mama yada ase wate
Amen. Amen. Dr. Joy, oh my God. Next week is also Yabasako Freddy View. Next week, Yabasako Freddy View. Yabranico, the Sia, and you we are the Fananti, Bibre de Radia Yamayen, Bibre de Radiama Ayamayen. Adua Foriata, Mone, Wabusian, and Mamma Shade, or China, Yabisha with Chibi, Yamedi at the Chayania. Diana Amasewa Bonso. And your birthday, I'm New York. Happy birthday. And God bless you. CJ, well with him. Yes, and yes. I said,